me beto proto ablanti ne maame ma okoyi proto bi nu maame se mento na proto bi nu me to me de anko na me yere nso to ne de anko nti ode proto me di afeko nipa ode ade ma no ode ani meto no ode ma asofo bi no wote so ya sole sa nti di be biribi du be sami ansi mi besi edan no ena nkofo bi ba se proto no eye omo dia na mesi bi omo ate se mi besi dan no na eye omo dia omo mpene eye omo dia omo mpene mami ensi dan no iti omo de nse kan ne ma agu me so ti obi na kire me police station wa Samfi asemi si Samfi ti me ko Samfi ho no ena police force o ma chem na o ma be report ena o mo che bra we so ne maame sabi no ye ni fref ni sabi ebru na ne kan ne adum ena o mo che nti o mo che no na o mo beye ena busua no ko sa maame ma abusua no ko sa maame ma ohene no se o mo ba mo maame asase meti so na se ni se no ohene se eye no kore maami fle no woto krata bi mo wa ye nkrata bi kura sensan a ne signature ehya ase na meye ne nti se maami ne ye ne de na maami ne kyese wono de enya de a woni ne ma akodwene ho na o ma pemisika abremi enti ohene nsa de me ntwenti me kwa ohene no ho a mekọ no obi a o se okoye kọ maami no maami se me ntwenti du biribi me bai no na sofo na me de ma no watutu na woso no frecha na woso no na mbusa no se ohene na wu obi na ka che ma nkoto ohene na wu na busua no esole a omde entokwa ha no nti obi amana sasofo watutu nti wana bekofa anwea double azal beguso nti me di beguso na no eye me die no plot me to mienu na oben so to ne di anko nti me di beguso na we yo mo sha ase de ayiye omo amana me twe no omo fa me simfo na omo ye adwuma na me do koto we maame anim no wo se obem yakoma me foforo e wo ba bi foforo nti me nkama no ntum ana otu ne bai ene nkofo eka ho omo ko ye ko ne ye ba na busuapen ni na asem a o che ne se enkasomdwe enni asase ne so enti wo ma ye ntwa prot mienu emma me wo eho na mimi mfiri ho ya beka da me se me mpre na me se me mpre na me bre se ono ne abusuapen ni so wo pasomdwe a wodi nya akoye na obi koye se na msiyo ana omo ma me kotuetua meka 5 million no mo kotwa prot bienu ne maame ama omo je se omo de koye site plan afi mehwe afi no edu omo na akasa nso ne nyemu no na nipa no nso mmewo so obi mmewo so nti edu biribi se me koye yi no me se me koje no ablantie ma na no so a ma mfa 100 million na ama o mfa ma me ana mse 100 million kotua no se ne wo fa ka se yawo kai dabio na asema akofa bai ana o ma me kofa ni nua prototo se nya wasema akofa bai a wanhia bla yanka wodam ne wo fa kan keje ne wo fa ka so wo mpene ana ne wo fa ne ye ne se me ye se ne me ko no wo fa ne frem ka che me se nti me yire ka che se wo de prot no yankofa wo no ne de no o to ne de na me so be to me de yankofa wo no ne de no de ntwa so ama ablantie tutene o tutene ya na obi hia no ka chense wagimi papa prot we na ubeto nye sika kese na ho na we sese wagimi obaye o se chinchina obi die wum obi na ka kire abrantie ka wasem nye di obi kan ya ka wasem a de ba ya o ga se chinchina prot na se me nkofa me prot ba ko no afa di obi die sanso se die na wo hwehwe fra abrantie wo hwe se prot no abusuapan ni ko che prot ni mu ba ko na kai na ye me yire dia otoy no se me yire mfa no na obaba akoyi me ba ko na me kotuetua ho ka wase ho me no oba akoyi ama me makọ ho abusuapan ni se we so wo makwa na machina na metade no ache me hwe yesi ya ana busa se abusuapan na nya na waka se me nwa na chinchina mo ba obaba akoyi wa do sovia ba ko se ne wo fa se so wo makwa na asem ade na meto na ache na me se ohene se mami nsi timetumi abu afa se hoho a aba na ohene se mensi dan kopim tema ye beka se mawia metumi abu afa ohene so o se chenchire nyi enti prot no de omo yi no me yire de half no
or I have any band they were torn. As I said, draw sign I will share any more. Measure one protein. Now, I will Jeffrey Papa. Jeffrey Papa. Opinion me more quaba. Now, what you say? Baby, now didn't they say? Yeah, what you mind? Was it there? A day. A dear son. I don't know if I are you mind. Sanka won't the Ajama and Cowpedy Bay. Ah. Oh, didn't be uncoming. Can you bear pan a yo debut? We yaj my Freddy Ben a yo de. Yeah, I know I am there. And ya yaw min kakra that. Me see we yaj my new free well. Jet day. Jetchy. And I am ya what I've swung up a day. Say a dimmy and young body. Tea out dear. Jow jetchy. Me fan when I watch my dear Memfa. Okay. Now, but will be the Yawajimai. What Betty? But what will be the Yawajimai? Matibi or Muslim. If you ha, make a fear. Aha, I had your Bamati. What will be the be? Oh, walk a seer, you also if you have power, the Namhano. Yawa Ajabai, Bray, by you, Weddy. And I don't want to share with you a name. Waha. I won't more do not Yawajimai, the IFA. Remember, whatever my papa sent us as own person to be mano, I then I yes, sir. Amen. Semper. Maybe, Mamma, at once I say the minimum else what the papa 2 prots. Now, o trouble, Mamma, me and I'm could try. Opemsuo, papa told prot bear 18 years. Nasa, you won't papa beam. The soft bin and I bought a patadania, I know ya, a sorry also. Me ma me abusuan bi sori se watra asase no watra hye enti ne wo momfa eho no enka me ma me ho enti eho no mu na papa yi esa baaye to baaye no me kura na me ni kromo ene meti sa ya kasa ma ya beche me ma me akọ police station enti me baaye no mu no ena wo hene na obo ndin twafo hene efre me se yawo se ni na asie na ye be ye ne den enam so enu kure ni me ma me nua no prot no omo nim so but me sister ba ko bi na agyegerem say omo prot no duru ho enti me ma me so ompedede empen no ade yen kotwa foforo ma apai enti be 18 years no that am go say twafo no ye ma no na ofre me enti abedwafo etena ase ko mo mpanin fo bi trase ma papai kwa na edi anim ansa na me beto omo ama ye ka me de no kure ni me ka say me mpre if say more than 18 years asase na da hwa ko nti say pipa to so a kai bia nkai masa ya anye pipa to so anye bi na mo kan ya na ma me say enkoyi asase bi ewo kuro no eto yenkoyi ma no me omo koyi ma nko bi ena omo papai ena omo koye ena omo koyi asase no one plot ma wo nti omo koyi ma wo no be 3 years 4 years papai wa nka ho asem bi nti papai ka say omo koye pipa to so ama ono omo kasa ma papai tuete na mebi wo so enti papai tuetua America etua bedafo tenase e ka say omo say omo tenase no abedase kai ena ja be 3 years bedafo nyenko a esa be 3 years ni ena papai esa ba me wo fa no ho say asase no mo de man wo mpe na ba bia wote no yi tu no enti wo pe de ben kromo a obetimi ne man na yere atena ena me wo fa ne frame enti wo frame no ena me ba me wo fa no wo se papa na ba se wo mpe asase na mo koyi man wo pe ba bia ho aba manso no a ena me ka tire mo fa nse so wo mpa me ni asase sa bread nso na mo ne na kan mo wate ase a makoyi foforo ama na wo so watwetwe ho ka no me pa cha ne akoyi ama enti o kasa man kasa ni kasa enti papa no ai me wo fa ne frame no ena me ka tire ne se me ntimi enkoyi prot foforo bi ansa ama no wo mpe prot no asa ena jame de me koye enti me wo hana me wo fa ne sa frame one me papa chei o ye kromo mpanin fo no bi se kwesi ade menya ho aba ena me so me pon sori a me ba ena me ba enti me ba no mo na me tena ase na sori be na jail but me call apostolic oh okay me ba na me ne me papa no wo fa ne tena ase ena wo ye se enya hwe se in case se wo so mpe ho no a na aha no se me ma me di ni bi wo mu a yenkoyi emfama no and do mo kan na me nte ase ena me wo fa ne papa ka na me se okay mate ena wo se da be no menya ho na me se wo mo frɛ papa yi ada wo menya ho na se ba nto mo frɛ papa yi ne kasai ena o ye se kosiada ye pon me papa no cultural prize ndi o mo pan sori a ye nyina ba bi hia enti ye pon sori ne ye nyina ba hia ne papa yi ene papa yi oti mechie ye bi hia ndi ho nso ye didi ena me maame enua ma no so no e ba bi
eti ye dede e ma twema me ntwe metiase metiase na me papa no kasa se enye hwe yenkosusu prot no na mfama na yemfama papa nso enum asem se so onya ho ayi one prot kwa na half a oile okay enti me nso me ka tell say back there ho no enya de beduru wine ai bia aburo so a bia half ene kakra enti enu wine papa yi e ka tell me papa adenti na ndru one me pa cho ehye no yesusu hye no na me ma me de na mfa nse ewu mu no enu full prot no enti na omo anane papa yi eyi dede no omo de no eso sene me ma me ne de no enti me papa no eye na wo se da bi wo de enko ina we ni se wo de se wonya hokra half a wo pe enti half na me ntiase na de no wo ka se obi ka kire me se eho no wo kwa papa twa ho ne gu kan wasem mama ana na me ntiase enti me wo fa na me papa no e ka ya na me se okay omi ntiase na ye ko ye ne omo na omo ne papa yi pre asase no ho no ti ye ko ye ko susu ye ne sa ye ntokwa wo ho ana me se da bi me kai sa me ma me no do ho no edua we ne so na me sister ba ko ba ye no be kire ye ene susu ye ne se eboro half no ne nufu ene papa yi tum so ope ene ja ye ka bibia ma no wie enti ye ka wie ye ko na ma me nso mui be almost 4 years as 5 years as na me kan ene ma me no awuo ami aye na yeyim na nsenya na me te se ye frema ha na se asase no so me ko na almost sipila wo so na musa se na asase ho na sipila no so oni wura na beton eye papa yi aba beton asase no ene se omo frema ya me so me de ba enti papa enti na asase no de na wo so asase papa na sipila wo so obi ansi dan wo so dabi was see menim de obesi no se me che say dan yankasa de yensi bi wo so yensi bi wo so yo de na wo kan yo hwana ton ye tobo kasa opa you know bet ma betina sebra me se sa asase na papa yi e ka ho asem tobo ne tie mi na yima no asase na wo kan ya kire ye ne abusua kotena se aye kotwa ma on sa asase na we me pa cho tobo sa asase na we eda he eda ba bi kotwa ma me matuatua so me emeda ho why dey me mituatua so kan nyina me emeda eda ho sa asase ne ye wodia ye me o ma me na so mfa ma me enti ye wodia ye media no say tobo papa ye fana sam ne baako sasa ne ye wodia sasa na na abusua kwotena ase a mo kan ya ye koyima wo no ti sabra no na asase baako pe na wo hwehwe asase baako tobo sabra na asase baako na wo hwehwe na me hwehwe na na wo no abusua ne kokan ye ne yima na me hwehwe asase miinu ade ntina na wo pe miinu wo mo no ye ne se me ne me yere no se oba na to ne dia nkwa ye abuso nti ye nyina ye mfiri ehọ de yankwaje foforo na abusua no ma ntwe o manso ewo sa plot dada no o mo fa meme die plot twa me meme to baako ela me so me yere to baako ela meme die na o mo be fa ela ma me ne se me nkwaje bi nhyem na abusua pen no otena asem no so se o mpe manso ni ntokwa no so nti meme mfiri ho na me nkwaje mienu wase ho enti ana ba ya du bibia me be ja we so ohia 100 million ena ne wo fa se nyem papa asase sen na wo ka ho asem se die mi hia asase baako na de wo kotwa ma wo na yesi wasisi pillar wo so no nye sa asase no ba na dia unti obi ato ne dia nti mate wase jo nti wo ne abusua no kwotena ase na wo ka wasase ho asema na wo ka na wo yire de ebedu bribi na ebae no me ka me dia ho asem na so oba ne dia no kra na ebi wom omo dia abusua obi dia mti chom koyi mo oba na oba ne mfa wo ba wo nkro ka ne no wo kai so oba ne dia maton eni ano dia oba ne dia waton ne dia waton say oba na ton ne dia na ne dia ye say no waton half brought and okoto hie ne ye no ana omo de man so on dia onfa na me dia papa dia wonim ka no ka ma metie o kasa ai ma me do asese won so afre me wo sa asem we mu ye frame ya frempong minu akuma ne we oni abranti ye frame ya wo ya woti me nifa so ha sei o mo asem no a chere ye pa papa me breni nti de wonim no ka ne yenko ye nim ne se oto asase no na me ni ho na emom ntokwa ba aso no na me ba mu be free nkran ba sa bre no me na me ye adwuma Ghana Forces be free nkran ba me ba ye no na me to se ya beli we no ane we maame na me ko da me ho adu o Stanford police station ti ya asem ni kofie ni ekosi isi ye
yɛsiesie wie ne wei ne maame yɛfɛ maame afiri yie ɔka to m'anim sɛ ɔpa yɛkyɛw mfomsoɔ no aba no yɛnim sɛ bi ɛsum aduro no ɛnyɛ ɔno na ɛkɔɔ site hɔ enti no ne ba no na ama mfomsoɔ no aba enti saa de a wɔwɔ asase foforɔ wɔ baabi ɔma ne ba ɛyɛ ne ba hwan ne ba yaw ɔma na akotwa bi wɔ baabi de ama me nua kuma yi enti yɛn nyinaa yɛkɔ saa beaeɛ hɔ new site hɔ yɛkɔɔyɛ no na yɛkɔkɔhwɛɛ na yɛse yɛpɛ ɔhɔ no koraa bɛn nsuo kakra nanso yɛse yɛpɛ ɛna ɛkɔbaa sɛ abusuapani a yɛde asɛm no kɔmaa no a wɔsiesieɛ no saa berɛ no na asase sɛn na mɔka ho asɛm ne yɛka asase mmienu ho asɛm wonua yi nso se asase baako nti wo a wobɛdi adanseɛ na dɛn na wo se asase mmienu saa berɛ no na ɛnya maa baako na mmienu ne yɛka ho asɛm ɛfikyire nsase no bi enti abusuapani no baa mu a yɛsiesie wieɛ no a wɔn mu kɔyi asase mmienu na ma yɛn san sɛ abusuapani no se ɛhɔ no antɔkwa no aba so no wɔmpɛ sɛ aberanteɛ yi ɛyɛ me nua kuma yi wɔbɛtena hɔ na yɛde wɔntwewantwe asan aba nti yɛnkɔyi mmienu wɔ anafoɔ baabi ma na yɛmfiri mfikyire hɔ deɛ no a ɛbɛn kuro no na asomdwe mmra nti yɛgye to mu nti yɛkɔgye ɛhɔ deɛ mmienu no a yɛkɔtua so ɛmmɛ a ɛwɔ so akuani no yɛkɔto no hɔ a wɔsese n'afuo no ho saa ɛmmɛ ɛwɔ so no nyinaa ma yɛtua ho ka saa berɛ no 5 million ka ne sika yɛtua ho ka wieɛ a dansefoɔ ɛwɔ mu ne nana wɔyɛ abusuapani no ɔno nso agye n'abadwadeɛ ma yɛsɔre soɔ afei yɛse wei nkɔyɛ krataa mmra na wei de hyɛ ne nua a ɔte m'akyi yi sɛ ɔnkɔyɛ krataa no mmra ɛne yɛtua ho kan no so ka ne sika no 2 million yɛnyɛ ne sei wadaroma meba tobo asase sɛn na sesei mu hwehwɛ sesei no baako a aka no sɛ ɛkɔbaa sɛ ntɔkwa foforɔ sa baa akyire a mmienu no ɔmakotwa mayɛ no wei mu kɔyɛ krataa mmerɛ na ɔyɛahwɛ na wɔmfa krataa no ma no ɛna ntɔkwa saa baa akyire ntɔkwa no ɛbaa akyire na ɛkɔkɔ wie sɛ neɛ saa de a yɛpɛyɛ deɛ dada no ɛsiane sɛ na ɛwɔ ho krataa nie okay ɔmo nso angye ɛna wɔm se saa de a sɛ yɛpɛyɛ deɛ dada no de a ɛne ɔmo yɛnkɔ ne yɛnsa nkɔ ne yɛnkɔyi baako no a aka no ɛma yɛkɔɛ nso a wɔhɔ no nso ɔhɔ no nso no sɛ mepakyɛ bra neɛ wɔtɔ abusuani no asase no ɛyɛ ne dea no sɛ ɔhɔ nso no ne deɛ bia asa aka mu nti na sɛ ɛbɛka asase baako no ɛbɛsa aka half nti half no na ɔsɛ neɛ saa deɛ a ɔno hɔ no yɛ ne yere deɛ nti ne yere no mmom ɛmɛfa ɛno sane sɛ ɔhɔ na ɛyɛ ne yere ne deɛ ɛna ne yere sɛ wɔpɛ half no saa ɛna ne yere no gyeeɛ ɛno na watɔn no seesei a ɔka sɛ wɔ so watɔn asase no nti ne yere no ɛdeɛ no na watɔn half no a say aka one plot. Aka one plot. Say abanti. Wode ma me nua. Mepacha woji tum say aka one plot. Mepacha nya na kure. Papa yin ba wo bo no. Say yakoyi mmienu ama wa. Madam, edi ntia ka wo sa be pre. Ba ko ne say wo pass ase miensa. Dabi. To bo ase wo. What sama wo kan. Pacha wa ka say wie ma menkini nkasa. Say wo say yakoyi 2 plot ama ho. Ne di ntia wo sa be pre say yensa me twa bi wo kwa no nsa. Na ye de no papa mepacha o. Aja ɛyɛ dɛn na wɔkaa sɛ wɔpɛ asase dada no mepa kyɛ ɔde ɛteɛ ne sɛ papa yi ɔmokɔyi asase no koramankɔ bi enti ɛmmerɛ ɔmokɔyi wie no bɛɛ 3 years na sɛ yɛnte ho asɛm bi enti 3 years no akyi na me wɔfa no frɛ me sɛ papa yi sɛ ɔmpɛ baabi akɔyi na baabi ɔte ne yɛtu na hɔ yɛ wuram enti wɔntumi ne ne yere ɛne ne ma mɛtena hɔ enti sɛ yɛda kwaa no sɛ yɛtumi ma no half koraa wɔpɛ enti bi me yɛ sɛ ɛno so yɛmfa ma no enti in all no papa yi na ne what they say ne asase san na ɛwɔ mo hɔ me pa cha obeto asase mienu na ɛwɔ hɔ ɛna asase mienu manso ba kasa mitio manso ba so eti manso ba so no yɛkra ne yɛ sɛ date ɔde beto asase no more than 18 years yɛhu biem sɛ baba me aye people sɛ obɛyɛ de ho yɛhu biem ɛna ɔba na ne yɛ sɛ yɛ mpre kra asase no yɛde usika bɛma ho eti empanimfo no ba mu no mo yɛ sɛ dabi ene maame so mpɛ manso ɛnti yɛnkɔyi bi ma wo na saase bi a odidi so ɛna papa yi ɛna na me pese me hu sɛ ɔne na yire ne saase nyina na ɛyɛ sɛ 2 number 2 ɛja ɔne o yire saase sɛ na mokɔtɔ yi enti ɛyɛ 2 ɛyɛ ɛna sɛ ma tɔn sɛ waton half plot no na ba ko na wo se wasisi pillar ne enti papa yi de ɛwɔ me pa cho ɛno na papa yi bɛkyire mu papa ya saase ne wɔ kyire me me need the crab na your boy. Bra we nim. Me off na ya.
na me call flu Kasa anopa bi di mi do na dede o me na na kwefie ni fie na me call ho na papa yi ne onua yi wo ho na mbuso mo se die na amade da bible ho na do ase o mo masa ase bi 18 years o mo ma biem 18 years na sase si ale wo ma me nkasa they have one catch them the time on an tro papa no se 18 years enti e ba sa na me ka se sa na tie de munya asem ne na me na me de koto yabusu apen ne friend Dr. Puku enti o mo ba ye no ye kwa ko yi asase mienu e de ma o mo otwini asokwa so enti e di be 3 months na papa be ka kire papa tintin o tie kire be ka kire no of Puku ne se isi ye tu o ne na ili okumas no ne na ili akasa enti asase na o mo je 18 years na yakoyi 2 plot o kire o de amaye no enya de o mo betumi akosi de akwetena no kire na ho nso emekru na emutwe kakra enti se be oje ye na sofo no abo structure wo so no se obenya half ansa kwata kra na obesi 1 room kra ope em ye sa to nsa efle wo ma ye koyi man dada na ye koye no me wo fa enua mu osunwan edane ntokwa kase pa ho papa me se na saase ba ko no ewai na saase ba ko no de ono je tum se 18 years na che nya busuan kra na ye a ngonya do be ma na sa ndo nya half plot kra Nti sa half plot na ewai ono na waton de ire no kra me na me ena na yire de no wai dem na ire kra de man hu na asem num papa wo ya ena oba me che se na yire asase wai opanyini ko akire mame ifa cha wo tie me chena akire mame na ire na oba o kana se na nya na kra o mo beje asase sei omo je asase na me ni o mo je na ni o bete se waje asase sei plot. ja ha se de 2 plots ye o de ni nyina kra ye ne dia ye nyi ni yire frame 2 ni nyina ye papa ye dia ena se say 2 plots na ewai 2 plot papa ne ka kire se a che nti so onya 1 plot kra na osisu dan a enti mo pesa mo kire se ne da na sase obeje ye a chenti no 2 no se mo ye 1 ifa cha sa no no ye David sa na wo pesa wo kire me sese no na je tu mu sa na me oh me pacho muntie David tobo oh papa me pacho please obi undiscipline wo ha me say papa ye je tu mu say asase no sade a chenti no mo yere ba akokora wo pe sa na wo ka kire me o nje say ba akore wai ba kono na waton na ba akoro oton na ye 1 plot na na ye 4 plot enu fu papa ono so bro half kakra eno so bro half Matias ye na se nye 1 plot ekosi wa ena 2 plot no so onya 1 plot kora wo pe ena mama na 1 plot me pacho tie me ni yi man pacho ma men sum len kakra omo to land na me ni obi ba ntokwa ebe mu na me kosi mi na nanan sebi na ne kan asa no mo me ntwa ne tia papa pacho wo ko akire me wada roma uji tum se papa ibe to asase mienu aha ti die na esi kwan se pacho te na kire me obra de okoto asase ne mra adenti ne yenhwe fa na asase mienu ma no obi to asase na echa na asase no esa akodi wura ho ana papa de wo ye ne mempe yekoyi o de o kana oji anukuma na obi kasa no waso wa me no yekoyi 2 plot man no ho no ko tuatua emeneka no ye o se 5 million oji tu so obo mo kasa oji tu so ope em yekoyi 2 plot ho e ma no eti yekoyi man na chire no e no sa ba se oho no ewuram me pacho wo ko tuatua mene ho ka tua ka yi bi uji tu mu sa wo pe e ye de na ho no se jajo me kwaje no wase wo pe 100 million me yire wa ha me yire wa ha enti se na mem ho asase no nya wo pe mem ho de no obusuapan ni yense na na me say wo ko tua ho ka bia me pe na me beje me chefa me yire agire di ato me chefa plot ko aka wa beje enu nti o chefa say 1 plot eme no tama yekoyi man no na afi ni yatua ya dua men fufuru se me no mato me no ndi wa fa margin se time yekoyi man no na men tise na men tise yetua ba ko bia 50 cedis e na ba ko bia ko ton ne se nya 40 cedis so o mato me no me na mkoyi mo fa kra anko bi obusa soja ma obeka no kra na ye de na ho ni free ni sa waso won pe no na ba so won pe me pacho wo ko ho sa won pe me nka hwe na ye de free won sa edu wasa mi kodu no me kwaje no mo ntiatiefo ntie na wo se yadin adi wo mo ka kya me se boode ne bank kasa hwe manim boode ne bank fi so ti ho ana makọ ne makọ me call free so e ba na wo se wo ni we se man 500 million na ma na wo fa se ma nya sa ma na enti 100 million na wa nya nti na ma wo jemu no 100 ma nyem 100 million na me se be mpre no fa ne se sa ade a se 100 million bi nya bidi a ono wo mpa sisie
oyi Kristo ni on pesisi nti wo de de wa ha sei no menye half na achire no amla no abetu ni so via ma me no akọje full prod kana wo fa kan wo fi o ma akwa ofa ka che mi pen say ne wo fa ase na asem kan de ne wo kasem no de asia wo kasem no de asia oba ha nso mi hu ne sa o ba na de kwa wo se me ka do se me ne mo fa ya ke se da ta ko fa chi ba ye tin na se asase na ye yi ma no mi ana mi yi ko yi asase mo fa ne kra nko bi na dem ko so de ma na dem ko yi asase na no fa nko bi what nti tam a be ka tell mo se e ho ye nwura me ya 2 of kuma se 2 plot what me dem ko yi 2 plot no kre wo tu ahun kan nyina wo tu ahun kan nyina na ase wo mpe ndi se ba bia du kro na e ye kwa han no se wo nya kwata so de ma papa na ba me ho ai wo kan de me na me ye bi ba ma no me ne ko black to ko mi ni ngwan no ko se pa poto bla ba ko se me tane se masa ko she busu ane se upe koto na me pa cho se memo ho na asase na ye dey e ho no de wo so wo mpe ama busu tobo me pa cho ma mo kasa wa kire no me pese me kasa obi mpie e ho asase na ye dey asase bia ni obiem aden asa wo no so wo mpe de nipa na pa cho se na me so ka so pe na America ha ka so wo mpe no na ye wo fa bi nso de wo mu wo de yi ma no no ndi de ho no nso koma no ha ndi se ni asase be de nya asase ama papa na asase no ye bedwafo na ahimfofo ne tena ase no so ko na ye kunu pen o si ono de onya half kra na o si one room kra o so ope won sande menye sase won sande what ase ndia o ma mpeni aho ahimfofo ni na o bi me wafa ene o Dr. Poku no na ye kunu no so mi hwe ade we ye nya de asomdwe beba asase ne da chi bia ibeja wa ko sa ti ye hwe de asomdwe ebeba mesrew asase ne mo amugitum so beto 2 plots ena de amukoyi ma na ka so pe 1 plot kura mpa 1 plot amukoyi nsu ne ndru 1 plot papa na yire tie odi e me soldier man please discipline yourself adai ena de amukoyi ye kura mpo no ndru 1 so ka sa kura de amukoyi ye nso ndru 1 no papa mesrew yempe papa ya asase ma no asase de ye pa asase ma na oni asase bia o hobiem e ma me pa me busa se me ofa me ba me busa se eja se da okra 7 years ni epipa ma wa e dan akro no e ho na emuvu ko so onya ready kra ma asase ne na ho o ka ja me se ye tu were eno ma okuma ntu nwura mu de mu ndimi nkosho enti se we ho ye benya half kra de ama wa ope o ka se one room kra asase e ho ye kwa ho pe me nlu papa de wo ye da se ne sei mi asem no eba nyina asem to asase na minim ba dede na me ko ya na nipa ofio no na me ko ma ble wan wa ya wajimai madam yempe papa ya asase man me pa madam asase ye trance no me pa mpanimfo bi ka ho a ye trance ma ebotoye eba eno ne wo ho wada roma isa asem ne ntwane me say yempe papa ya asase man madam me pa asase na ma me yi ma no akodi obi ho ena maame no so awu tama etwa asase ma ompe kura na esenka wo kan before asana maame ne te ase wo ho more than 6 years ewu ama maame na wu ama eka ba maame na yie ase ne yekotwa eho no eton edim se wayi we ama de bibia ne ho bi se maame nya na asase nko ano no me pa no upa kuro ma obusa ade aka no okra onu se na asase aka na madam me pa mitio eti me papa yi me pesa me busa papa yi se neti se wo se wo betotu ni akoyi tu na ma wo na se wa wo gitum so betotu me ka se na ka se wo se wo betotu ani akoyi tu na ma wo na enti me metimi me pe aka se no stay me betwa ekwaro ho half ama wo emra yakoyi tu na ma man bla no ma wo so obo de wa twa ho kan nyina me pa cho to wo twa ho kan no ada na obi a wakotwa bibi ho ka wo se agya to awo so wo na wo se ho no ekwa ndo nne na ile nkwa ntimi nkota ndo for trust me na ho se se promo mpanifo nyina e ho entisa me pa cho mitimi kasa ya wadanse wa Poku e ho church of Christ of nso ho mi nim no kura se no omo ba obehu ene se ma to ne wo ye na ase me mfa 100 million mara dabi oh me bra yi ni mi na me ka so ka hello bra o ka asem na to ma me ka asem no ya sorry mami bra ampobo wa mane a bra so fa ya ampo kwa asa to ma me gi asem na me siesie no wan ka na wonim fa asem no ho madam no kwasem ni no kura de ye baako
madam fi mitwade okurum no beka kire me say me se de na wonim fa asem no ho wonim fa asem pote ne say emra asase no ebe free madam fi nsa no me madam fi ko okurum ho no ye koy na sofo bi na ti asase ne so enti ye ho no ma na we say ye ko maame na ode asase ne ma no ho ti ye me madam fo no koy ana maame ne say ni nua mama ba say asase ne ye o mu dia enti okwa kope baabi se nkro no omo abo enti ye de na asem ni free wo adamfo ne nsa asase ni free ne nsa sa adana ono enti ye kokotwa asase mienu wase ho ma we woni ne kotwa asase mienu mi ko bi ana omo kotwa mienu ma no uji tum si etwa mienu ma no etwa ma no ti mienu na etwa ma no no ana madam fo no ye ne se mienu na mebi wo so otua ho ka nyina ayede awie enti ye san koye no ye nse sa na tie de a na ire ne se ha de no se half kura nse kwata kura ope ti ni kuru nso nkwaje baako e wa ase ho na yire ne kansa enti na ire baji na madam be ka na yire ne na kansa se wo ji ha de na ko nso akwaje baako ti wenu de ne ka baako enti wen de anso kura so won de we de obesom ana ka we de baako ti de mini fa won se madam be na dance fo wo ho o mo ka se na dance fo o metimu bi mi ko bi eye abusuafo asem no esanse ye bo odwa ne ye tena se kan ye obi a no wo bia no ye be kwa akopɛ na no asem na yahwɛ se de be ya asomdwe beba na so mo fa nkɔ adwendwene mu sasase a mukotwa ma na yire ne se nduru ba akɔ de a papa o se ye pa asase ma no tiawa o de ya bra The audience near 5 number. Joe, Marinate beba, mama me try me. Marinate fast food, spring roll, jollof fries, papa party. Ye fa ye ninja Marinate fast food. Say wo pedi vegetables, adua bitre beans. And I said ye de na mashishima.